Wonim, me makɔ bi mmom sisi asɛ me kyɛkɛ adeɛ bi, meyɛ mu ahyɛ me. Ade. E-levy amatua. Mehwɛ January, menwie January Ah, nkoa. oh. Menwie yi o. Na wonim calculation na meyɛ wɔ me ti mu sɛ, ei, saa metua tax wɔ kurom ha saa. Ei, hwɛ, afei na maduru January 28. Ah? Tax a matua wɔ aha sɛ a me calculate me ti mu no, ɛboro 5000. Hwɛ. Ei, I see. Nyankopɔn nkyɛ adeɛ yɛyi afiri hɔ because hwɛ, yɛ e-levy 50 30 50 30, ɛnya de ketewa, ɛyɛ too much. Na yɛbɛda President John Dramani Mahama se sɛ wɔde osi ayɛ ɔyɔ na wayi ɛno no ɛde afiri hɔ nom. Now the budget, bɛka sɛ so far so good. Sɛnea ɔkaeɛ no, in the Fourth Republic no, I think sɛ sɛ yɛn nyinaa yɛreka nokorɛ paa, budget yi ɛyɛ budget a wohu sɛ ɛgyina ne nan so, emu akenkan ne adeɛ da fam bɔkɔɔ, biribi akɔɔ so kama. 1 hour 40 minutes a kyerɛ sɛ ɔde kɔɔyɛ a biribiara ɛtɔɔ so, na ɛyɛ wogyafo a nka 1 hour 40 minutes yi, nka 40 minutes nko ayɛ Bible quotations. Ka Jesus. Na 1 hour na yɛ ade foforɔ, but wei yɛ ahu bibi saa. You see, Africa, yɛde nyamesom akata yɛn ani ana yɛdidi bɔne. Wɔbɛgyina hɔ na sɛ wɔkootu kootu ɛyi no a sɛ, ei, papa wei deɛ osuro Nyame o. Ɛso yɛka obi a allegedly wayɛ dwirim paa wɔ kurom ha sɛ a wontumi nsan no ho dwirim, in the sense sɛ wohyɛ da ka sɛ mekɔ akɔbɔ bosia, mede mmea me bank ɛna ɛkɔ akɔyɛ transaction advisors ɛde deɛ ɛkekakeka ho na wogye sika de kɔ bank hɔ no, woyɛ dwirim, woyɛ dwirim. Na waa wo staff na wakɔse sɛ ɔmo aba bɛgu ministry hɔnom sɛ ɔmo ɛna ɛyɛ saa adeɛ wei ne yɛtua commission bafuu ne yɛde ama ɔmo, woyɛ dwirim. Eti madamfo bi, former NIB MD, ɛyɛ bank n'asɛm na meka, ɛnyɛ security deɛ no, wɔsi o sɛ wohu obi mmerɛ bi a wɔhyɛ white asoro. Na ɛdin yɛ nan bi na sɛ yɛ ne yɛ sesa no. Ah, mesi ɔmo revert to the old name, BNI. NIB no kura ama amanfo kura nsuro. Yɛka sɛ deɛ obi kɔ NIB kura wɔ nsuro biom. Asa wokɔ bank. Ah, ɛso bi BNI, wɔn restore the name BNI so ɔho. Eti saa nneɛma no nyinaa ɛkɔɔ so ɛwɔ kurom ha sei. Me deɛ, what I have seen ɛne propaganda a na ɔmo yɛ tia ɛyɛ President Mahama a watumi agyina ne nan so. Number one, free SHS. Mekɔ yɛ campaign wɔ Ashanti Region bebree, ana ɔmo concern ee na ɛbɛyɛ dɛ yɛ change aba na ɛbɛyɛ dɛ na yɛn nkɔla yɛ akɔ school, yɛsɛ ɔmo bɛkɔ. President Mahama, ɔmo ɔmo ɔho sɛ na yɛ propaganda ɛna na NPP foɔ no ɛyɛ de kyerɛ wɔn. Ɛnɛ nkɔla da didie mu koraa ayɛ dɛn asesa. Bahu videos bi a nenam a akɔla edidi, nkɔla ne didi no, obi akosua mmienu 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 gu ɔmo aduane so. Wahu bi saa da? Yɛ starting free SHS yi, wahu bi saa da sɛ kosua mmienu ɛda akɔla aduane so from Akufo Addo pɛn so? Wahu bi da? Dabi. Nanu yɛ adwa Mahama ba yi, yɛahyɛ ase ehu so. Eti no kyɛ sɛ ɛyɛ ade a watumi atwe nkurɔfoɔ adwene afiri so ama Ghanafoɔ ahu sɛ a wɔyɛ nokwafoɔ. Ɛno ɛyɛ me dɛ. Nneɛma a weinom yɛ nyinaa, wɔn antumi anyɛ nyinaa no, wɔn nso wɔn ba wɔn bɛyɛ dɛn, wɔn bɛyɛ ne nyinaa. Budget yɛ wɔn aredi, wotumi sɛ wɔn bɛtumi ayɛ dɛn ayɛ. Na before sɛ mɛkɔ into details no, wɔn ho sɛ mmerɛ bi a ɛsɛ wɔpirepire wo ho a, sɛbesɛbe wɔka nkwasi asɛm sɛ wakɔ akɔgyina pɛdeɛ anim na waputu kɔhyɛ wanto bɔ ase anwene ho na wobie w'ano sɛ wokasa paa. Nsɛm a ɔbɛka nyinaa, sɛbi sɛbi sɛbi, gyimie kasa nko ara. So ɔwɔ ne ɛdeɛ no. Now, yɛ present budget. Yɛnya nkyekyɛ ɛkɔ pese maa mo. Kyɛ sɛ watena ase atie, woretie a, ɛnte sɛ wasɔ adeɛ no mu a wɔkenkan o. Moretie no soso no, dede wom. Amanfoɔ to nnwom, ɔka a wɔbɛyɛ mo asɔre ana yɛka ne sɛn, we are all involved. Moto saa nnwom wɔ nyinaa, eti concentration no yɛ dɛn ɛdi hɔ, so you get it, read it and then understand. Na afei wakasa from inside hɔ naa ne yɛ organize press. Hey, Amin Nanta, me deɛ, me ade baako a I cherish about the Muslims ne sɛ ɛyɛ ana ɔmo yɛ nokwafoɔ. Wohu Muslim a wɔnyɛ nokwafoɔ tɛ didi atora na ɔnyɛ Muslim papa. Wonim nneɛma mi hu saa de no. Dabi. Ahmadiyyafoɔ, wɔn mo panyin no, wɔn mo kɔyɛ program bi. De KT Amon kɔ bi. KT Amon kɔ bi no, that ana mi hu sɛ kremoni a wɔse wɔyɛ nokwafoɔ no, Hey, ɛnde wɔn ɛho deɛ. suro wɔne vice president wɔsi no wɔkɔ ɛnu okoko gyina hɔ sɛ mo ti nsɛm ɔka yɛ no. Ah, ɔkeka na. Wɔsi hwɛ, yɛnka ho koraa, yɛyɛ mpa ɛbɔ ne sɛ yɛbɛnya president a Ghana image ayera no yɛbɛnya. Simple. Wɔte papa ne, wɔte papa ne kyɛn sɛ o bese wɔkasa na MC no dwodwo n'akoma nka nsɛm a nka ɔbɛhuru agu wɔnom no kɛnya asɛm papa. Wɔn mo ane yɛka na mmea nta akɔka sɛ kyɛ sɛ wɔn a implement betting tax, wɔn a implement betting tax. Hey. Ɔse we did not implement betting tax. And we did not collect betting tax. Not only implementation o, but collection. Collection. Bese saa asɛm wo yi a waka yi, Ghana youth, Ghanafoɔ nyinaa, momfa nto mo tim, monhu sɛ first no na nkɛsɛ NDC foɔ yɛ azaa, saa azaa mu ɛyɛ ka ne sɛn? Promax. Promax paa ɛna seesei aba no. How can you say that? Ɛberɛ a mo ankasa mo se Bawumia ka Akufo Addo ntie eti ba ma bɛyɛ president pɛ, betting tax obetwam. Otwam. That time a wɔkasa na Amianta wo na yɛ yɛka ne sɛ Finance finance minister. Minister wo Bawumia yɛ na de wo kɔɔ sɛ yɛnyɛ wo finance minister, eti sɛ nka ɔwini a nka wotena hɔ as finance minister na wobɛbɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ mo a implement betting tax a, ɛno should tell you sɛ it should take more than 20 years to trust NPP. Ɛyi ebiem wɔn mo kasa na wɔn gyina hɔ no, hwɛ Abena Asare, mia me sister, wɔyɛ interview na wɔsɛ betting tax no a wɔde baayɛ no, ɛnyɛ sika no a wɔn aban nya no nko ara, na mmom at times no Ɔno yɛ wɔn de deputy ba o. Oh yes, wɔn de ba na ayɛ disincentives ama nkurɔfoɔ sɛ a mekɔ akɔtwa koraa ne ɛbɛte me tax deɛ aneɛ me mentwa koraa biem. Ɛne ade wakasa nsɛm wɔ nyinaa o, ɛno ano wɔgyina hɔ Ami na ntase a implement no, ɔma no fans na ɔma no fans nam sɛ wow, ɛdeɛ a na ɛkɔ so yi. Na wohwɛ sika a aban gyinya free taxes yi mu a woyi le yi levy a sɛ betting tax toa so, eti ɛyɛ dɛn ɛna wotumi ɛbɛka sese? Number two, ɛna ɛyɛ ɔmo yɛ nyinaa no, wɔn agya sika to hɔ, especially Agenda 111. Wɔn nso wɔn gya ee na mo gya sika to hɔ na 4 years mo ntumi anyɛ 4 good years sɛ sika wɔ hɔ nom a, hospital na yɛsi no, will you take more than 6 months? It take more than 6 months. Sika di hɔ nti ana market time saa up to this time. Eti take it sɛ oh, yɛn ntumi anyɛ aban namba na sɛ wɔsi wɔɔyɛ a, yɛbɔ mpa yɛ ahwɛ sɛ ɛbɛkɔ so, yɛhwɛ sɛ sika no ɔmo bɛdi anaasɛ ɔmo de bɛyɛ adwuma. Ami woka biribi a Ghanafoɔ ho sɛ ah, moyɛ nokwafoɔ, eti no yɛbɛ sympathize with you. Na koko gyina hɔ nom nam sɛ budget a wɔredi yɛn nyinaa, eish, ɛdi asɛ na woka yi nneɛma a ɔka sɛ ɔbɛyɛ nyinaa first 120 days budget na kyerɛkyerɛ ama ɔhu sɛ about 90% deɛ ɔmo ayɛ. Yɛbɛyɛ sei, ɔmo de ato hɔ, yɛbɛte ministers so, ɔmo ate so saa deɛ wei ni yɛbɛyɛ, yɛbɛyi tax wei afiri hɔ, ɔmo ayɛ saa nneɛma no nyinaa. Ne sɛ wokɔkɔ gyina hɔ, wɔn ɛnu a wɔkasa wie kura no, wɔse ɛnɛ wɔn bɛhyɛ da yɛ a detailed press conference. You are wasting your time. Debbie, he's not wasting his time. They have shown how incompetence. Incompetent kura. Brɔfo aba mi ti mi mpɛ sɛ mi use. You see, these guys, they are economic murderers. That's right. Seriously. I'm telling you. Hwɛ, saa ma Akufo Addo no. Wɔn sɛ Bawumia mpɛ sɛ ɔbɛbɛn ne bio. Afei na Bawumia hu ne samia. Yɛ kan no mpɛ sɛ ɔbɛtie. Bawumia yɛ wɔn awie no. Wɔn awie no. Wɔn awie no. They just use him. Ɔmpɛ ne baabi ntena nwene no. Hwɛ, wɔn hu sɛdeɛ wɔn yɛ economy no. You see, me, the worst thing of the economy no nyɛ betting tax ayera ɛne e-levy a ayera o. Ɛyɛ loan contractors. Rawlings a na oni master's degree na ɔne Kwasi Botwe ɛkɔgye loan abrɛ Ghana, there was not a single contractor. No. There was not a single loan contractor. Correct. The money, they will go and look for it, sign the deals, the money will come straight. It got to J.A. Kufuor. There was just one contract. The contractor baako bɛm ɛyɛ Alfred Agbesi Woyome. Sika na wɔde bɛsiesie the various stadiums no for CAN 2008. So zero contractors. The only time I was a bank foforɔ bi bɛhyɛ mfimfini a J.A. Kufuor ma bank ne sika was when a ɔyɛ n'adwene sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bank Ghana Commercial Bank engu, nti sɛ sika ne ba a, ɛndi kan ɛnfa Ghana Commercial Bank before they will transfer to Bank of Ghana, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso bɛnya tɛɛfa kakra ɛde abɔ Ghana Commercial Bank ho bra. To Professor Mills, zero. John Mahama, zero. Edu Nana Addo so a, loan bi a ɔbɛkɔ akɔgye bi, and there were six contractors. Yɛwɔ legal contractor, wowɔ legal contractor, san so wɔ loan consultant, Commercial advisor. Wosan so wɔ commercial loan adviser, domestic loan adviser. Ne nyinaa firi Data Bank. Ansa. Oh. If legal adviser no kora yɛ Data Bank legal adviser, sɛ sika no nyinaa ɛkɔ just one person hɔ na watumi agu Ghana nkasa bank baako baako 11. Plus insurance companies. Over the years, Ghana yɛfrɛ sɛ State Insurance Corporation, ɛbɛyɛ State Insurance Company, SIC, wɔn na aban kɔbɔ besia locally, wɔn na insure. Insure company. Ɛna country na aban ne kɔgye sika no afiri no ana bank na aban ne kɔgye sika no afiri no, insurance company so ɛwɔ hɔ no ayɛ external insurance no for loan na yɛ kɔgye no. Seesei SIC wɔ hɔ na Enterprise Insurance ɛna insure aban loan. Enterprise Insurance yɛ hɔ adeɛ. Ɛnyɛ Ken Ofori-Atta deɛ? Ana meka yi, mese contractors na ɔmo afɛ nyinaa Oh. efiri nipa baako hɔ nom. How can we live in a country like this? Ghana, ɛwɔ yɛn stock ni nyinaa. Securities and Exchange na o control. Ɔkafa Alfred Ogbarmey Tetteh a ɔna ɔyɛ ne deputy wɔ Data Bank. Not hɔ. You What, see. What is this? You see, ɛjɛ bi na meka sɛ ɛyi Kevin yi katuko da sɔ de sa de no kɔkɔ tena yi ɛ wei sɔ wei nsa na ɔde n'akɔ akɔtena ha, wei sɔ wei nsa na ɔde n'akɔ akɔtena ha. Hwɛ, madamfo OSP sɛ ɔnim sɛ ne ɛyɛ a ɔkɔ hɔ nom menka no ɛ but wote a wobɛhu sɛ yes, ɛsɛ sɛ wɔwo so no ho no wɔ sɛdeɛ ɛsɛ sɛ ɔdidi wɔ mu a na ɔdidi wɔ mu no. Hwɛ, wiase mu a yɛwei wɔ ho, obi wɔ hɔ nom a sɛbe ɛnyɛ ne ho na wɔpɛ anya ho asɛm ahinti, wɔtumi gyina ne nan so ɛne wo twea kokosi the letter. Na yɛayɛ budget sei, nka yɛnyɛ sɛ wo first budget, we have 4 years to go na the way a start yɛ, ɔmo bɛnya kɔmpɔ ntɛm paa o. Ati sɛ tia tia amɛ. Bɛsɛ kɔmpɔ. Tia amɛ akɔni ɔgyina wudi wɔ school 800 meters. Start bra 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 bra. Yɛ kɔ first lap ne yɛ bɛ kɔ sɛ kan wɔ no. Wɔn mu na hwɛ team. Hey, at least 4 years. Monka sɛ okay, ɔmo first budget, yɛnhwɛ the way a ɛbɛkɔ. Hwɛ, Ghanafoɔ adwene nkɔɔ biribi so. Now, 2017 a the President Akufo-Addo take over no, ɔtena aban mu 6 months na wɔn kra crude da. No. It's a record here. Oh, ɛno de sɛ. Na John Mahama aban ɛwɔ Eja ni reserve crude bosomi a nsia. ebetumi power all our thermal plants amianya light saa for 6 good months. I was there. Ɔno akɔ no gya yɛn 3 days. 3 days. Wɔɔka 3 days. 3 days so gya yɛn 3 days day na na Deɛ ɔkɔ na ka ti ho. o, deɛ na ɛwɔ machines no mu no deɛ, ɛno no wɔ hɔ sɛ ɛno no sana se yɛnya refill a 5 hours. Oni sɛm sɛ 3 days sɛ ɔde ɛnyɛ hwee sɛ ɔfi so seven. Ɛnso moving pin a. Dabi, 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 dabi. Dabi, dabi, dabi. Wɔn sɛ ɔmo fill a, ebi a ɛsɛ afill, ebi a ebe take, yɛmfa ne sɛ 2 weeks anaasɛ menim sɛ deɛ ɔmo yɛ no, mede madwene na ɛka ebi a one month anaasɛ one week a na ɔmo afill. Eti sɛ ɛno no san na kyɛ sɛ reserve a ɛwɔ hɔ no, ɛno na ɛyɛ 5 hours na amanfoɔ sɛ, ah, na mo mo se 5 hours adanti na ɛda so wɔ nkanea na ɔmo nte asɛm n'ase. Eti so obi tumi gya wɔ saa de no mɛ wɔn sɛ ɛyi ɔsɛ kyɛ mensa bonsu kasa, wɔsɛ ɔmo nim sɛ elections no ɔmo bɛ lose, na ɔmo nim. Wɔsɛ panyin bi a ɔbɛka kyerɛ sɛ NPP na ɔmo nim sɛ ɔmo bɛ lose elections no na ɔmo boa, but na ɔmo try ahwɛ sɛ ebi a biribi bɛtumi asesa. Ɛno nti ɛna ɔmo anya akyerɛ yie no. Yes, but then. Ɛno nti ɛna ɔmo anya ɔmo akyerɛ yie no o. Adeɛ crude no koraa meyɛ ntɔ wɔba yɛ a, kanea no ahyɛ aseɛ dundum ne aka sɛ wɔde dum so aba. Wei ma yɛ nyɛ oyɛ yɛ ana ɛyɛ sei ne neɛ ɛka ɛka ho, but yɛsɛ nipa adwene nyɛ Nyankopɔn adwene. Sɛ ɔno ɛteɛ no, wode akoma pa ɛyɛ adeɛ a, Nyankopɔn hyira wo. Wode akoma bɔne ɛyɛ biribi a, kyɛ sɛ ɛho akatua wobɛyɛ dɛn wobɛnya. Eti medeɛ, this budget, I will tell Ghanaians sɛ let us embrace it. Nursing training mo allowance ɛbɛ flow saa, teacher trainees ɛbɛ flow, biribiara ɛɛkɔ so. Adwadifoɔ, ɔmo hwɛ taxes ni bi efiri so, ɔmo hwɛ sɛ nneɛma bɛtumi atotɔ yie ama biribiara akɔ kama. Neɛ yɛbɛka kyerɛ Finance Minister nso ne sɛ wɔn work hard na port hɔnom no, wɔn ntumi mpeg ɛɛ ɛɛ forex no ma wɔn. Aha nti exchange rate no, yɛfa ne sɛ ɛyɛ 15 o. Adwadifoɔ a mode mo ayi ba no, ebi a yɛ peg no, ebi a 12 cedis ama mo. Oh no, but that doesn't say. Me kyerɛ there. We are going to work towards reducing the exchange rate. Yes. And that Well, ɛno no wɔ hɔ. But before then no, seesei no, immediately. Immediate ɛyɛ ɔmo bɛtumi ayɛ, ebi a for the next 6 months, wokra wo nneɛma ba a, ɛnna ebi a exchange no yɛ 15, yɛde ama mo 12 for the next 6 months. Sɛ ɛba fam deɛ a, then yɛ review. So ɔmo deɛ teɛ no, wɔn yɛ saa. In fact, ɛbɛboa adwadifoɔ no. Nti ɔno kɔ a, wɔnim sɛ o ade ne da 12, ɛti sɛ 12 cedis deɛ a, wɔnim sɛ mehyɛpo containers bɛyɛ sei a, sika sei ɛna mɛyɛ dɛ mɛtua. Yɛyɛ ne saa, ɛbɛboa. Nti so far so good. Yeah, me series na yɛn fa bɛ also now talk about ɛyɛ Gold Board na aban ne de aba no. Sɛ mo a mo wie gold no kɔtɔn na aburokyire no kɔɛ. Mo a mo gyigyi Ghana yɛ gold na mo sɛ mo de yɛ gold for oil o, sɛ den na aka mo dan mo hɔ no kɔtɔn ɛ. Kɔkɔtɔn. Very so very simple. Gold so wɔ hɔ yi no, adeɛ a ɛyɛ yɛ hɛ Nyame kɔn waboa yi o. Gold deɛ wobɛtu wode bɛto wo dɛm baasa, wopɛ sɛ wotɔn a, woyɛ dɛn wode bɛfa kotoka. Ɛno ano no. Ɔyɛ dɛ ekɔ wie wo kurom ɔhen ne dondo. Beebi ebe gyina bɔ no. Ɔno yɛ asɛm. Na wonim secret bi a ɔmode fa so wɔ kotoka hɔ, ɛnyɛ sɛ mɛka no. Wode atwɛn. Aha. Eti sɛsɛ no ayɛ a, gold no fa kɔkɔtɔn. Mo daadaa sɛ moyɛ gold for oil, moagyegye gold no agu mu dɛm. Helicopter bi asɛ blue and colour bi no ɛkɔ na akɔsɛ saa aba na ɔmo akyɛ helicopter no nso. Yɛhu etu kɔ a, yɛhu ɛba a, yɛhu gold no. Mo nkɔtɔn ɛ sɛ obetumi de afa Gold Board kɔn ho na wakɔ akɔtɔn a, ɛhɔ na abɛtew san mea. But captain, Wonim sɛ nipa bebree nso de ɔmo sika totɔ gold. Adze ohia. Ah, egu dɛm. Adze a ohia me paa a budget yi, the big push. First ni yɛ keka 10 billion. Atofoɔ sena hwehwɛ sika de 3 billion aka ho. That big push no, ɔyɛ transformational. Ɔyɛ transformational. Na wo nkurɔfo yi, ɔ na wogu na national health insurance, ɛwɔ sɛ kɛda ama health insurance. Ehu dɛ san na Ghana yɛnyɛ nyɛ sika de ne yɛde bɔ yɛn ho yɛn ho bra, ɔbɛyɛ yie. Ɛno a budget dama yɛ wo sɛ sɛde binom yɛ kindergarten. But asɛm baako a mɛka kyerɛ NDC appointees ni sɛ wɔn ndwene sɛ wɔn bɛ egya din asen sɛ wɔn bɛnya wɔn ho.